Yeremia ti 29. Krataa a wɔde kɔmaa Nnommumfoɔ No. Yei ne krataa mu nsɛm a odiyifoɔ Yeremia twerɛ firii Yerusalem kɔmaa nnommumfoɔ no mu mpanimfoɔ akɛseɛ, asɔfoɔ, adiyifoɔ ne nnipa a wɔaka nyinaa a Nebukadnessar afa wɔn nnommum afiri Yerusalem akɔ Babilonia. Yei yɛ ɛberɛ a ɔhene Yehoiakin ne ɔhemmaa no, asɛnniiɛ adwumayɛfoɔ, Yuda ne Yerusalem ntuanofoɔ, adwumfoɔ ahodoɔ nyinaa afiri Yerusalem akɔ nnommumfa mu no akyi. Ɔde krataa no hyɛɛ Safan babarima Elasa ne Hilkia babarima Gemaria nsa. Wɔn na Yudahene Sedekia somaa wɔn kɔɔ ɔhene Nebukadnessar nkyɛn wɔ Babilonia. Krataa no mu nsɛm nie: “Yei ne deɛ Asafo Awurade, Israel Onyankopɔn, ka kyerɛ wɔn a mema wɔfaa wɔn nnommum firii Yerusalem kɔɔ Babilonia no nyinaa: Monsisi afie na momfa mmɔ atenaeɛ; monyɛ nturo na monni mu aba. Monwareware na monwowo mmammarima ne mmammaa. Monhwehwɛ yerenom mma mo mmammarima na momfa mo mmammaa nso mma awadeɛ, na wɔn nso nwowo mmammarima ne mmammaa. Monnɔre wɔ hɔ na mo so ante. Afei monhwehwɛ kuropɔn a mema wɔtuu mo kɔtenaa so no asomdwoeɛ ne yiedie. Mommɔ Awurade mpaeɛ mma no, ɛfiri sɛ ne yiedie mu na mo nso mobɛdi yie. Aane, yei ne deɛ Asafo Awurade, Israel Onyankopɔn seɛ: Mommma adiyifoɔ ne nkɔmhyɛfoɔ a wɔwɔ mo mu no nnaadaa mo. Monntie wɔn adaeɛ a mohyɛ wɔn nkuran ma wɔsoso no. Wɔhyɛ nkɔmtorɔ wɔ me din mu. Mensomaa wɔn, Awurade na ɔseɛ. Deɛ Awurade seɛ nie: Sɛ mosom Babilonia mfeɛ aduɔson a, mɛba abɛhwɛ mo na mɛma m'adom mu bɔhyɛ sɛ mede mo bɛba ha bio no aba mu. Menim nhyehyɛeɛ a mewɔ ma mo, Awurade na ɔseɛ, nhyehyɛeɛ a ɛde mo bɛsi yie na ɛrenha mo, nhyehyɛeɛ a ɛbɛma mo anidasoɔ ne awieeɛ pa. Afei mobɛfrɛ me na moaba abɛbɔ me mpaeɛ, na mɛtie mo. Mobɛhwehwɛ me na mobɛhunu me, sɛ mode mo akoma nyinaa hwehwɛ me daa a. Mobɛhunu me, Awurade na ɔseɛ. Na mɛyi mo afiri nkoasom mu de mo asane aba. Mɛboaboa mo ano afiri amanaman ne beaeɛ a mepamoo mo kɔɔ so no nyinaa,” Awurade na ɔseɛ, “na mede mo bɛsane aba baabi a metuu mo firi kɔɔ nnommum mu no bio.” Mobɛka sɛ, “ Awurade ama yɛn adiyifoɔ wɔ Babilonia,” nanso sei na Awurade ka fa ɔhene a ɔte Dawid ahennwa so ne nnipa a wɔaka wɔ kuropɔn no mu nyinaa, mo manfoɔ a wɔne mo ankɔ nnommumfa mu no. Aane, yei ne deɛ Asafo Awurade seɛ: ‘Mɛma akofena, ɛkɔm ne ɔyaredɔm aba wɔn so, na wɔayɛ sɛ borɔdɔma a asɛeɛ enti wɔntumi nni. Mede akofena, ɛkɔm ne ɔyaredɔm bɛti wɔn, na mɛyɛ wɔn atantanneɛ ama ahennie a ɛwɔ asase no so nyinaa, ne nnome ne ahodwiredeɛ, fɛdideɛ ne animtiabudeɛ wɔ amanaman a mepamoo wɔn kɔɔ so no mu, ɛfiri sɛ wɔantie me nsɛm, sei na Awurade seɛ, nsɛm a mede somaa m'asomfoɔ adiyifoɔ mpɛn bebree baa mo nkyɛn na mo nnommumfoɔ nso antie, Awurade na ɔseɛ. Afei montie Awurade asɛm, mo nnommumfoɔ a mama mo afiri Yerusalem akɔ Babilonia no nyinaa. Yei ne deɛ Asafo Awurade, Israel Onyankopɔn ka fa Kolaia babarima Ahab ne Maaseia babarima Sedekia a wɔde me din hyɛ mo nkɔmtorɔ no ho nie: Mede wɔn bɛhyɛ Babiloniahene Nebukadnessar nsa na wakum wɔn wɔ mo anim. Esiane wɔn enti, Yuda nnommumfoɔ a wɔwɔ Babilonia nyinaa de saa nnome yi bɛdome sɛ, ‘ Awurade nyɛ wo sɛ Sedekia ne Ahab a Babiloniahene hyee wɔn wɔ ogya mu no.’ Na wɔayɛ akyiwadeɛ a ɛboro so wɔ Israel: Wɔne wɔn yɔnkonom yerenom adeda de asɛe awadeɛ, na wɔde me din adi atorɔ a menka nkyerɛɛ wɔn sɛ wɔnyɛ. Menim na medi ho adanseɛ, Awurade na ɔseɛ.” Semaia Nkra Ka kyerɛ Nehelamni Semaia sɛ, ‘Yei ne deɛ Asafo Awurade, Israel Onyankopɔn seɛ: Wɔatwerɛ krataa wɔ wo din mu akɔma nnipa a wɔwɔ Yerusalem nyinaa, ɔsɔfoɔ Maaseia babarima Sefania ne asɔfoɔ a aka no nyinaa. Woka kyerɛɛ Sefania sɛ, ‘ Awurade ahyɛ wo ɔsɔfoɔ asi Yehoiada anan mu sɛ hwɛ Awurade efie no so. Ɛsɛ sɛ wode nkɔnsɔnkɔnsɔn ne dadeɛ kɔnnua gu obiara a wabɔ dam na ɔyɛ ne ho sɛ odiyifoɔ. Afei adɛn enti na wontwi Yeremia a ɔfiri Anatot a ɔyɛ ne ho sɛ odiyifoɔ wɔ mo mu no anim? Ɔde saa nkra yi abrɛ yɛn wɔ Babilonia: Ɛbɛkyɛ! Ɛno enti monsisi afie mfa mmɔ atenaseɛ; monyɛ nturo na monni emu aba.’ ” Ɔsɔfoɔ Sefania kenkanee krataa no kyerɛɛ odiyifoɔ Yeremia. Na Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn sɛ, “Fa saa nkra yi kɔma nnommumfoɔ no nyinaa sɛ, ‘Yei ne deɛ Awurade ka fa Nehelamni Semaia ho: Esiane sɛ wahyɛ mo nkɔm a mpo mansoma no, na wama mo agye atorɔ adi enti, deɛ Awurade seɛ nie: Nokorɛm, mɛtwe Nehelamni Semaia ne n'asefoɔ aso. Ɔrennya obiara a ɔbɛka wɔ saa nkurɔfoɔ yi mu, na ɔrenhunu nneɛma pa a mɛyɛ ama me nkurɔfoɔ, ɛfiri sɛ waka atuateɛ nsɛm atia me, Awurade na ɔseɛ.’ ”